Yeri so no ye Adom Trotro. Na Adom Trotro no Prince Esiedu wojina Newtown busa say na me ma dodo no anote say ayaresabia bi say wo penkwamwa sperms na wato 2500 ma dodo ne bi nso say egg nkosua na wo mu no epebi ato no o magitwi ekwa akoton wo a enka beton Prince omo say den so mama me say obema ekọ ayaresabia na wakoyi ne sperm ede ama na yetua ne 25 million oba so ede ne kosia ekọ a ono so yema ne 25 million sese ayaresabia bi ewo Ghana ha ukopie mu wo ho a omo se sperm omo gye no ayemma etomu hie biansa na omo de abetudwa ana kosia na asembisa ne se sa sperm yi a obi akoyi ede akoto na ne nua na ne yonku bi ekofa no se okoji sperm ne de hye no na otumi de wo a enye ni nua bi obeyi ne sperm to ho na ono oba ne kofae no wo kowo ni nua ne eba na okowo ne ye ni nua ne dia na eye mojafra yehu ni se eya de papa na ato enya de papa eye mojafra ntika men kwa de sada mo ko munyai obi su ntimi wu obi ntimi wu awo de frinyama onyama de awo ne ma oti anyam da wo ne mebi mpa de ko gi akwa wo no ko da ko wo boni bi afra ata to obusuan mu na ho to kro anim awo yam de ma yam de ma wo ti se men for de ama wa men pere ho enkofo obi ha meto ha mu obi so atena asasi so acha wontimi ho but yesi e de sperm ni ne gunim obi timi awo eno no onyai oh min kwara ko onyai min kwara ko onyai wontimi ho wo wi ase onya hwe nyame de wa mo se nyina be wo ahia wa wo onua bi bebe wo ama na mojafra na enye ne mama kan yampa mojafra na enye e be se abusua na onyame bo edua bi wo nso amba ebi so aba sa na onyame abo nipa dasani abo bi wo ho a ono so nso onwo na nso owo ho nti ya nipa dasani onyame bo yen samua ni edua nti onwu ya unu ebi bewo jiwuma unu amba no na ehwe no ti se na wo nyame ba obi anka betumi ahwe no enu ye nhira chen wa akọ ifra ye mujafra na enye ti ye nhwe ne enyan hospital for omo yes ade no government ne nhwe na government no so hwe na enya eni omo ndi efse enye menfo na bi kura ko gibi ede wo eni yes a omo ko children's home ne ko ji nkwala mo na mo hwe mfa so oso na mo nya sa ade na enye bone eni atemu dan nyame be bisa o obi wo sperm ibi edoso ewo ho onu mfanwo na obi su hie bi na obi ko yi amana atemu da asem boni ben na maami ken obi na edoso o hwie nwe obu ha o tibi de twe nsra wo no wo tutum de twe na wo na utitesi a eno ano udi twe na titesi na wo na ye de ukofo obi ba obi nsuo e de begu utwe na sa ukotimu akwawo ba woro ye kromfo no yarefo o de ne fa wo sinyame ade wa boro nti wo nya wo na utimi de twe etitesi a de twe no titesi na se ko ban se okowo na akole ko ya akwala papa so enu so mfa ekra ye mojafra ti ame de ma wa na waje wa woni bi ko obi o hoye no obi no unu ebi wo na wawo ontumi hwe no matumati bi ahwe no enu ko enhira na obi juice no ko gi akogu wa ya ase ana okotimu na wo de akwawo okwawo sa akwale de papa o de fine Ameria emra ma ho kwan wo mamu ha ma omo yesa ade no e ade e koso wa ya sabia obitimi koyi ema yetua ne kanti no aban mufuo na obi etimi ko hobi akonya ne wo ho kame kwan de me de ebi wo mbitu bi no ko ebi matu no fofsema won konye e be se onyame na oboy no nka se obi a nye sa ade no e be se me se me muslim nti me sa ade me nye bida na me muslim bi nye bida ne ene be ye we no me akoji obi mba mu mra hwe ne nhira wo mu wo de hwe ajanka a onyame be ma nhira chene wo koyi nhwa wakobo wakobu okronfo abetu obusuam na be ha si sa de enye ye hwe ne enyan ena maka no enye eye bone esan de ohaw e de babusuo ne mu de wan kasa kora akwo sa akwala wei na oye kronfo ana oye se ya wo kasa wo nu kura sa okoji sa juice no de wo kwoti mu no be nu hu oba so ko be juice e de ko go twa ne mu no akwa wo akwala na oye kronfo wo ti hey ni ya chi na aba
Yo ebimu so akɔgye egu ɔmo ho a meno kase ɔmo ni agye a ɔmo manu mo ekɔ ɔmo nim enti no na ɔmanfo adwenkyerɛ ɔmo de ma Adom Trotro so ɛwɔ New Town no sɛ ka na ɛyɛ ma mate no agye so sɛ awe